Otwini asafuaka anase safuaka usi akwan sikapa ana twedinyini okode enso ka ho nyina eye ajeyi emrane na kwan a ofa so enya edin no ne tituru pa na usi akwan anase twedinyini no ene se tete no ye kwaako a ye wo chidom hene ye wo adonte hene ye benkum ena nifa hene jase hene die aya na onkontokwa no bi isanse ona na wo fi a ohwede a ebekoso fi na omakontokwa no awie no ajeyi eka chidom abusuaku no ho na omo akoawie omokọ no atamfo no wona omobeka na omobese omokọchi atwia ewo wona omokọ ya no mekire dom na omodi nkunim omokọ no so no na oberima bi wo mu a efe no se ajeyi asa berima yi eno na osi akwan na kwansie no mu no se obi a obeye se oti atwia na obeka edom no ono na ototwede a efe se twedinyini eye twede emu oduru na emu enwanwa na eka wa aya na wontumi enyina wona so eno nti osi akwan no na obi eye se osorati ya no na wa ama na sa twedinyini no eno nti ajeyi emana na kwan a ofa so enya ya no yewo edin ahodo sede na no kwasieda no mekire dasene ye kan ya no anase na wotwe se enne edi hu nkomo no na wo akan abusuaku no mu no yewo kwasieda ekosi memeneda na kwan ya efa so enya kwasieda no ene se ye kwako eno nti besi kwaye na kwaye sieda ene ma yenya kwasieda yekobo sa anase yetusa yeyisa yeyi kwan agu eye kwaye no mu nyame yadoma yede akọ ntokwa na yakwa aba no ade chia aya na yabre nti yebadwudwu ye ho na yaboaboa ye ho se yebekọ akon no na ade chia dwoda na a eye yedwudwu ye ho no esese yedi nnuro nti yebebene ye ho na sumankwa hene a yeduduo na obehye aduro ti se de na yesua sasaduro no ye kan ye no na we no de dia yedi ebene ye ho se obitu ye ntuo mpo a enkan ye ka se akamfo ansa na buronyini ebeyi ne ho adi se owo dia yedi gituo mekire bulletproof no na akamfo ewo mo de dada mekire akan obusuakuo mako enwotwe no a bono en asante eka ho mfante akuyapem ene wona o makate se awonwen tokoshi ene dodo ayaka no nyina eka ho bi wona o moyeji o nyina nso ehye mo bi na esa na sa yenti no banada no yebebene ye ho na yakoshia akon no mbre no yebekọ na yakọ yakontokwa na no ebi mu bewu eno tie se bafie na bebo amane dodo a mo bewu no aya na yakọ akon no akai se yachiche mu akuaku eno nti wona mo bewu akuaku no mu no wuo akuaku no na edomo abafie saada no eno ma yenya wukuo da na ade chena bra yetumi akire dodo a yawu ni nyina no ebedi yaw areho abafie eno nti ebedi yaw nti sada no eya areho da akan ni kese odi yaw a na eya areho na abafie eno nachi yaye ayiye na wie no yebeka de esi ewo ntokwa no mu nyina akire na babi no eye fie nsem ena yebeka eno nti da no ye fie da eno na ma yenya efie da
na yadi mfie nsam nyinaa de esi yakono mu kwan fa so di nkunim ana da no kwan fa so di nkuku no ni nyinaa nso yebeka eno de ye nkoba bia nti bedi efie eda fie nsam na de chia ya pe bibi amenemene eno ene nya no se memene da tete no so bi wu a na edi adaduanan ana se ena mako aduanan ansana ya pe bibi akanya no eno nti bochoa ana se mmoka ase no de na eno anu mu nyina yebebutu no na yatutu bochoa no nso agu ho ekere se wuo na asi no wunim ho hwe se opa bibi didi a ene na yebeka se wo wunim wuo no bia na se wuo na asi no wode na to also na mebo ada foforo bibia na ogu akrofa from a prof na majo so me papa se chiame na menyu so se ya ade na me adoma da foforo besi antemenka ene kwasiada ebobo so me no ne da etoso aduonu nwotwe wa fempim bi no achi aduonu num no mo na mebo a besi antemenka bi na menka ho